ene news ene srem ho amantifido ene ka bi nya kwanhia nipa efiemu nipa fork na mame ba ko ne menyina ka accident adentina ye awieye bremu nipa ewuwu sa ye bisa se ehimfa na ye gyanom nyankopon no wo enti ye basida awa iso a ye manyame mani aba wo ho so se nyankopon na wo hwe ye mbo se ore mpaw yen ore nyaaw ye no e kamia yen se ye braso nyame gya yen e ma accident nyame gya yen ama owu ahodo funtuwo ene niema ancestors se etunipa ene etoto ye enonti na Awurade Nyankopon de na asama soma me se obi biara oye nyame ba wo hwam ya wotie me no ma wani mra ho so ene na ato ya ene na ato kofi ene na ato afia won so ebetimi ato na ebeye dan na sa haw ne amane no wo a wo hwam ya wotie me no ebento na mepa se ene nwumere no na wotwe nyina nsama ye de bra nyame ma ye bobo ho efri edadwoada mo amunya akwanya se bosomi aye frane se jun bosomi etoso eye insia no emo na Ghana munipa bi akra so okwa adwuma ba insio tot se ne insio gugu wo mea o se opa baby agina na sabi insio no tia wakoko jam filling station nipa bi efam wu ya nipa hwere o monkoa no eye pi and so ye wo June 3rd and out here and na obi ma omo accident esisi June bosumi nyina kosi se abosumi be kwa wieye no edin ahaw ne amane ben ena ewomu eno na nura mo amunya akwanya ye na mo som e wo Sumpa TV ne Sumpa radio so no ya no ka sa ye mo mpa ye na ye mfa bosumi ni nyina hyam radensa na ye se radensa ade boni bi ewomu biara Awurade mpangu man na enan so ye benya akwanya ye tie nyame asem no wie a ye bensan ayedan abompa ye kakra na ansa na no ena nyame asem a mede bra nyame man se da ye so ne asechere dreams and interpretations da ye bibibia besia onyankopon edikai eda na di mawu ana oda na di kire obi ose onu nyame onya bibi jese oda na di kire hemfo ne manfo na difo na me pasa ya hwe nsama nyankopon kan wa 2 Chronicles chapter 16 verse 9 answer tie nyame asemo nyame obo ni wiase no na ni ko manyina hwe se nka obebo ne manyina ho ban na adenti na ne mani bi wo ha omo ye ho ban ye ntie nyame asem o se na Awurade de na ni chini fa asase Awurade de na ni chiri fa asase nyina so o se odi ne den ye se odi ne din ye bedi ama wona akoma di mu bedi ama nipa wona akoma ayadan edimu ewo ne ho amen enti se wakoma enimu wa Awurade ho a se wakoma eni Awurade nchen a Awurade mfa ni din hye no Awurade mfa na basa na eden no Awurade mfa ntwitwanyo no kwase enti eno na mepese ye bura nyame asem enti se ye kan eye Job chapter 33 verse 14 to 18 no nyankopon obu a wo hwam a wotie me etoda oyi watan o ma wani ba ho so se bi ohaw bi beto ba ohaw bi beto adwuma se ne ba ya wani beba ho so na waye den watoto wakwan yi enti yentie nyankopon asem e wo Job chapter 33 verse 14 to 18 no enso onyankopon kasa preko o se enso nyankopon kasa preko ne de etia ne mpre no ene de etia ne mpre no enso onipa nwene ho anso o se nipa ye nwene ho daye mu o se daye mu anajo ade hunu mu na ho ato nipa so empa so na ye nipa da ne mpa so no emu na obie nipa so nyame bie waso na wo so na tena o so wa tena so obesane onipa afri ne yo ye ho obesane onipa afri ne yo ye ho na wo ahanta hinta onipa no oye ahanta hinta onipa na watwene kra afri amuna na watwo kra afri accident bi yare wo bi breach bi a
eba ba beto no onyame pese oyi wo firi saa de no na ne nkwa nso na won kwan so so ankoto afena ano hallelujah amen ene ende wakasa se bibibia besi a nyankopon hyada eso dae obi a wo hwa me bia no oso dae efese nyankopon na aka na asem se semre no bekwa wie ya se no kan de jowa nwuma num no oso be hwe ne honhom nyina agu hu na nyina so yes no se emma mnantie ebe hu aniso ade hu maba wa be hye nkom ose mpanyimfo be soso adaye ti nyankopon na aka na asem na Awurade asem bi a waka bi ono ankasa hwe se na asem no be ye den ebebem praise God hallelujah na enne me no kasa daye bi ani ba so bia no e wase kire na eto da daye bu anyankopon e de bo kokosa boni bi a wo ye no sa kire firi ho se ne be ye obetimi di ni din hye adi aboa wo medical ka kire wo se de nipa guo bia nipa twa boni bia nipa ye bia nyame de boni ne che aso boni no ho aketu ya de nyankopon e de ma enti daye bia nipa so bia no enye daye bia na oso ana chese wo ba bewu wo ba be yare daye bi wo kura oso nyame ka kire wo se e bia da de onamu bia wo su no e kire se nuama papa ye dan e wo wanim enti kai Genesis chapter 37 nyankopon so abofra ketu a was 17 years a friend Joseph daye nyankopon kasa kire ne se inhira wo nanim oba be ye nipa kese daache enti di onamu bi ohunu se onyame de ne ba asase we so e ma botae na no wo na wo hwame a wotie me nipa ye friend se ohene Ebemelek so daye na se chenyina se ohene wanya hoho bi wo fie nipa bi aba wa brabom na se nipa na waba wa brabom nti wonu fie nyina mo ba bewu enya se mo bewu keke o ema wo fie nyina so no o ma ye oboni obi enu oba wo biom investment bi enu ho a mo be ya e be ya adwuma obi so hwam ye wo tie me o se me dia menso da ya kora won so da ya kora de enya kora na kire se de ewo wanimu bia no enya ade a ubehunu ade bia beto wa enya ade a obe ye dan ubehunu na sebi ayati se de o kane edum hallelujah amen obeso se me so dan ya so menkai nyame di ni pedua na si ho emra yemfa anya adwuma emra yemfa na enti sa wo hwem na utie me na oye adwuma ma no broso bebre a no brema no broso bebre so a oyi oso da ya wonkai nyankopon sa fa no pa nyina ya adwuma na adura nwumera koda nyankopon sa fa nansia ya adwuma da to so nso no fa ya dan faje wa ho o ka osem ka fo nwuma no etimiensa o se bibibia wa ne mera o nyankopon ahyehye no wo soro ase ye wo bra ye dididie enti dodo na odidi late bia no dodo no ntan na ntem no o so da ya ntan kai okay praise the Lord hallelujah enti ename no kanipa bia onyankopon pegya no ye ne nipa kese wa asase so na oha wa mane na nyankopon no te soro no sane ye te no 2 Chronicles chapter 16 no nyame so de nani chine wiase nyina o chine no okohu se nipa no Awurade apegya no aye ni papa kese no wo ya bone bia enye ade ba kwa nyankopon se wompe se ye be nya nyame foforo aka no ti nyame pegya ohene Nebukadnezar na hini ekono o mani sika bia na Nebukadnezar ani na o kan twere sem na o se ne garden po no na esense wie hangel garden nyame pegya no nyame hyira no nyame mana hini no kono Babylon Babel na ono na Awurade apegya no na mera ofomu ye na oye se oye sika ohoni se nipa nkoto nipa asano dwuma no nyame aka no Exodus chapter 20 say oye onyankopon ni nkumfo enti ma obi ankoto ade ewo soro asase ase ade ewo fom asase ase ade ewo nsuo mu onyankopon se nipa nsano nyuma ohoni ebo nsuo ma nipa bi ankoto saa nuema no na ye ono Awurade
n'ekyi wade na obi bi obekoto saa nneɛma ni bia no ɔno awurade ɔha ɔbɛba no so ti Nebukadnezar akɔyɛ sika honi according to Daniel chapter 3 sɛ nipa nyinaa nkoto nyame te soro ohu ya no nyame hu sɛ deɛ musudeɛ ɛna nipa yɛ friend sɛ ɔhene no wayɛ enti ɔka asama kyɛ no wɔ dayem na n'ani aba ne ho so no wasesa firi ho anya saa amane bɛto no enti baabi a na asɛm no wɔ no no enti ɛtɔ daye bi a ɔso nyinaa no nyankopɔn bɔne bi a wawura mu ekyiwade bi a woyɛ wabɔ pɔ bi sɛ wokɔhwie mogya bi egu wokɔka nipa tenene bi wokɔyɛ tia nyankopɔn asafo nyame ba bi nyame de hwie bi tie nipa yɛ friends ɔhene Abimelek no na onim sɛ Moses mpo no nyame anim no ɔyɛ odiifo anso nyankopɔn anim no yɛwɔ nipa bebre ɔyɛ onyankopɔn ho tuani a nyame de na ba asase so sɛ ɔmɛyɛ bibi ma no enti o sɔle tia sɛ nipa na onyankopɔn bufu hye bɛba wo so enti nyame dɔ wɔ ɛtɔ dɔ ɔso daeɛ sɛ sɛnea bɛyɛ saa amanneɛ no nya dan ɛma wo so hallelujah enti yɛnhwɛ daeɛ na Nebukadnezar soyɛ na daeɛ no nkyerɛ aseɛ yɛnhwɛ Daniel chapter 4 yɛnka from verse 1 to 33 ɛwa enti tie nsɛm no mu nsɛm no daeɛ na ɔsoyɛ ne deɛ ba Nebukadnezar so na ɛna no akyi no me Nebukadnezar me mamani so mehwɛ wo so na maadwene san ba maame na mehyira wo so ni no na me kamfo de wɔte aseda no meyi no ayɛ sɛ ne tumi yɛ daa tumi na n'ahenie ɛwɔ awɔ ntotoaso nyinaa so na asase so tefoɔ nyinaa ɔmu wɔn hwee na wɔde wɔ so asafo ne asase so tefoɔ ɛyɛ sɛdeɛ ɔpɛ na obiara ni hɔ a ɔbɛbɔ ne nsa atwene na waka kyerɛ no sɛ deɛ na woyɛ yi ɛbele no mu na maadwene san ba me mu na deɛ ɛbɛyɛ na mahenie agye din bio nti mane onyam ɛne mehran ɛsan ba me so na magyina tufoɔ ɛne amabre mpɔn ɛbɛpɛɛ me na wɔde me si mahenie so bio yɛnyinaa yɛ tie so mpa ɔhene Nebukadnezar ɛde yɛ kɔma aman nkrɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa wɔte asase nyinaa soɔ ensi mu yie mmorosoɔ nsɛnkyɛnne ne anwonwade a ɔsooso Nyankopɔn ayɛ me no ayɛ me fɛ sɛ mɛka ma kyerɛ sɛdeɛ ne nsɛnkyɛnne soso fa na anwonwadeɛ sɛdeɛ sisi yɛ den fa na n'ahenie yɛ daa ahenie na ne tumi wɔ awɔ ntotoasoɔ nyinaa so me Nebukadnezar metumi fie dwoodwoo na me ho tɔ me wɔ m'aban mu enti hɔ paa na tie ne yie obi hwɛ me obi tie me o te wɔ ho tɔ o wɔ adwuma o wɔ yere o wɔ kunu sika o wɔ bibibia Nebukadnezar sɛ ne ho tɔ no daeɛ baako pa Nebukadnezar so yɛ no deɛ de berɛ no enti wo a wohwɛ me a wotie me daeɛ bɛɛ na wo so soɔ bɔsɔmi wei daeɛ bɛɛ na wo so wɔ mu enti tie asɛm no ɔse na me so daeɛ bi a eyi me ho na me mpa so adwene ne mani suade hu no ɛha me enti me hyɛ mmara sɛ ɔmfa Babel nyansafo na mani na ɔmɛkyerɛ me daeɛ no ase ɛna nkonyayifoɔ mediahunufoɔ kaadiafoɔ ɛne nyankonkyerɛfoɔ ɛbaeɛ na meyi daeɛ no mɛkyerɛ wɔn nanso wɔntumi ankyerɛ me aseɛ na akyire yi no Daniel ɔfrɛ no Belsasa sɛ me nyame no din tie no na nyame konkron honhom ɛwɔ ne mu no ɛba manim na me yi me daeɛ no mɛkyerɛ no Belsasa konyayifoɔ pani sɛ menim sɛ nyame konkron honhom ɛwɔ mu na hintasɛm biara nyɛ wo den enti ka me daeɛ no mu ade hunu a me hunu yɛ ne nkyerɛ aseɛ kyerɛ me na mani so ade a me hunu yɛ no me mpa so ne nie me hunu dua bi sɛ si asase mfimfini a ɛwale tententen dua ne nyini ɛyɛ kɛseɛ na ɛyɛ den just right tenten koduru soro na ohunu na asase so baabiara ɛso ahahan yɛ fɛ ɛso aba dɔɔso aduane wɔ mu ɛwɔ nipa nyinaa ewura mu adoma ɛtete ne nwunu ase ewura mu noma esisi so so what the nyina di ho edidi ho me hunu wo mani so ade wo me mpa so no mu
se owemfo konkro bi efiri so duye FM mu den na o ka se mu dua no twitwa ne man mu mpre na hahan pansam na aba emwa ano enwane mfira se na no man firi ne man so na so munya ne dunsin asase mu dade ne ko obren frafaye apokire mu pete so wura mu na wo so bosu emfo no na one mwani asase so hahan na adwene ensachira no na adwene ensachira ye na anye onipa die bio na oma no abo adwene fie nso ntwa ne tire so mo osofo besia na nyame ma wo hwame a wotie me ohene pon a ne ho to no daye na oso ye no daye ne kire se how kese bi ba no so na ebe taken for 7 good years also hu dua kakraka dua no afo babie bi eyekusu no masese so aginyunu anso akase yentwa dua no nya dan entofo ente dan no nyina kire se dua no gina ma ohene Nebukadnezar nyabote no kan kofie nyabote wa hwame a wotie me o chem se dua no gina ma Nebukadnezar yes anu ne nansa na ohene pon a ne ho to no ohene pon adwena ye abo adwene ohene pon abodam ohene pon ato wirem ohene pon ne emmoa na didie ohene pon ne padua nyina efu nwi te sa abo ahunwi for 7 good years eye daya oso ye wo daya bebere wo ho a e wo se oso a ote ase nyame ba wo hwame a wotie me daye ne bebere nsoso anya ade a nyame de ama wo esese wotie ase ye wo nipa nyankopon na akasa yi won a ode daye so ne huhum nuama ache won ene awere ho sama ekoso ewo ene ye generation ni se tete no nyankopon afro bi se omanye ye na dwuma onyankopon na yi no aso ene nipa bebere ankasa fra no ho se ono ankasa nipa bebere yi wo ho se me osofo enye nyame na yi no enti na obi ko school kakara wie oseme ye sofo onya tade mena ha mena be hye no onya bibi bone komo oseme abokola oseme ye sofo e kan tete na ansa na ye do beko tete bi ase bedi sofo mpo no o asafo mu na ye hu se nyame hohoma ye den eyiw ansa na yakase kodi sofo na no kra quantity ye bia e bia bosome nsia afe na wabe ye osofo na enede ye de nwoma na edi sofo enti enede ama ohaw ne doso amane doso oya so nyina se nipa bebere hwe yan o tie yan ofre wo ho asofo enya sofo die eye sika ni bre ka bi na ope wo so bi edi sofo wanya ka papa wanya fi papa na odi abedi sofo enti adoma chede ni ofre ni hunumu no eni ho ye wo bia ye wo nyankopon asofo ni asonfo a ye ma mo so besom wo nyame fie enti wo pekura se wo de sofo na wo ne je ho a wo kosom wo nyame fie no na nipa ye fra won se Samuel mu nyina mo kosom ye kosi se onyankopon mra som ye no nyankopon fra won so mo be ye adwuma na enemi bisa se nyame na afra wo sofo a wo hwame a na wo tie ma na se wo na wa fra wo enti nyama ne bebere ye nimu ye wo da ya wodo bebere a e wo se wo yo sofo e wo se otimi hu se obi so da ye se ya e wo se otimi se sei e na beton wo so da ye se asechire se na beba Daniel onyankopon yi ni se ni difo nyame de ne honhom mama no enti obi so da ya Daniel kire da ya na se enti na wa ho hweme da ya na wo kire ase e ya adwene na odi kire ase na se nyame na e ka kire wa obi so hweme otie me ono ankasa ye no ho se obi so da ya na wa kire ase obi so da ya se wo hu se one nam sebi ya ne so benye sika obi hu se obi se watutu mmere a oso benye sika it's never true. The answer is no. Okay. Osofo ye wo common dreams e wo se nipa bi o hweme ote ase se also die se mushroom eye mmere ututu a e kire se na the nature of mmere otu mushroom a o de to na ade kia de na eye
enche na aye den e kira wo se ade biara beba wa bra bom no enche ebefiri wonsa wo ware a enche ebefiri wonsa wo bie company a enche ebegu wo ya den ka sika ba wonse ma enche ebefiri wonsa obo ase maso daye se me sesa enwa snell ma ho tortoise achechede e kasa kira wo se the nature of Samoa no or say on nanti afri sumpa e de akoka etia eye Kumasi Sumpa studio ya no nanti akọ Central Marketer e be taking how many years e be taking how many days how many weeks how many months no wadu na ya hwe se aboa bi te se sebo se o free ha akọ a e be taking say hallelujah na kire se wa bra bono obone for no hihye se enko ntem eye delay na se ade a obedi 1 year benya no we be take 10 years ansa na won saka yes enti e wodaye bebere wo ho anyame e de mo se nioma sei na wo wanim oso daye no wo public toilet so a eye hia eye nimbuase eye kirisane eye ahokere yes oso daye na insuo togu so ni nyina ya daye bone a ohaw ne amane e ba beto o hweme o tie me obeso daye na ye de meko na ema obe so daye na o wie ginger ne nature te sen ade na ano chesa aseme ya amane e ba beto enti nyame ba wo hweme a wo tie me no nyame yi sa daye ni nyina kire se ne ba ya wani ba ho so se wo ye bone bi a wo be firi ho na wo ne nyame ananti ye na nyame de ne din sha ye dan edi aboa wo na esi wo ye obe hweme o se na wo so daye no ho owufo a chese wo bewu wo so daye ho saman a wo ba bewu obe hweme obi tie me enye daye bia na wo so se wahu obi a wawuo wahu obi a waya dan wakofa nsamampo ma na chese wo ba bewu obe hweme a o tie me etoda cross so daye no ne amafo mawuo na busuanfo ne na fufukura didi o sha se so nsa daye na enye ne o anso da so te ase asekire ne se asekire ne ye mienu ekire se ne ehu se nipa wu a ontime mo abrabo foforo bi ontime nsakire bi abiom kese wo hyabere pese ewuo ti mo amoso daye na one nsamafo ahia one nsamafo didi one nsamafo enye ni nyina na ye owuo obo office so sa daye kra na usha ekire se wo hyabere bewu onuama papa bewu onuama nkoye se ne ohu owufo se wawu a ontime nya bibi foforo bi abiom no sa na wo hyabere ne babe ene wo daye bu a obeso na onkuan onam anamo kwan obi ani wachi o konsa o wura musieye onkuan o kontimi nsan wachi eno na kire se owuo eben owuo bawo so ye wo daye a amanfo bebero ho a na ono ankasa de nitima tworo nyema wo so daye we asechenie na meka na fidie so se ye wo daye ohene oso ye wo daye osofo so ye wo daye obi onye Kristo ne so ye the same daye obi ase kire no nko onse nananoma omohwe omodan nnua ne nuama yese obi so daye na ogina nsuo mu obi so daye na odwale nsuo ma yese ne obi abodua anyam anso Kristo ne mapa so daye na wo nsuo mu dwale nsuo a kasafa purification se bia nuama bebere ho a nkoso wa brabom nyame siesi ope enti ename ba se nyame ma eninya dan emra wo ho so na nuama onyankopon de adom nipa ko nyame fa so kasa che nipa no nipa nti ase ye wo daye bi wo so odi agoro 2025 ubewu daye bi wo so odi agoro de ekuta onyina be firi nsa odi ahwekwan a Nebukadnezar na hinye ni firi nsa enya se firi nsa keke wo san dane aboa ekotena wiremu anim guase eto no just one dream aso nyame de bo no kokko
me no tra ka kire se obeso daye na nsuo opese utwa untimi ntwa e kire se problem bi abeto bia problem bi onemu utimi overcome problem no obeso daye ofro bepo ontimi mfro e kasa se problem bi obekanta bia untimi nya dan e overcome boso me atoso nsia me pasa ye bom mpaye bebre enti enora ye de boso me nyina hyewrade nsa ena me ba se ma wani na ho boso me nsia se ye twa afe no half no 2025 no unim nyoma ewo mu ena no bi anka hyem na ye kai se circle eye juntadiana filling station insuo yirifa wa petrol nyina edi ahima eja to wa nipa wuye ene ya kai ene western north eya awaso agrada dwaye nipa for kranana oya is friends northern ene obi ne ma etu kwan accident yete driver no edoje pothole amnamu ho ebuhwam baako nipa for kranana ene light central region light asanya den achinkura bia eno soso no enya seketo enkura fo enti efri samene kosi dizema no insan bebere na ewomu enti atoda nyame so daye ema wani aba ho no waye ena wadwene na ye sika dodo ajapade dodo enti sika na wo panyina uwu a sika no be ye hwan dia eno ne asema me de brahwefo ne etiefo ti daye bia wo so ebi daya nyame de bo okoko eno bi wo daya nyame de kire onioma ewo wanim say ye papa say ye bone daya ni bi wo ha oso a ebe hyew nkunan say yire paso say denya nyankopon do wo ba asase so onioma bi beba wa brabo enti wo hwame a utie me bi so say daya ben na wo so obi hwame obi tie mo say me dia men so daya kora enya no kora ni pebi oba wo no bia oso dai nyame de ka nipa na emmomo so dai na obone fo na yi dai na firi mu ento kan Daniel chapter 2 a Nebukadnezar dienti onya Daniel oya bechisa sha no dai oso ye nyina dai no eye dai de oha obre no dai ni nyina ye dai efiri mu wankai ti dai na efifiri mu nyina kire se ade bia beto wa nya ade obeye dai ubehu ebetu profrum ayese obi a wo hweme a yese immune system no ni pedua no mo akwa na ewo mu no ewu a yare bia ba ni pedua no a straight ebetu na aka watofo sa pepepenity nyame shira amen na nyame nyo kese wo yesu demo amen enam da yeso no mo ne emon chirechirim nti no ye me no copy aso ye be bom paya no o hye mienu enti fa documents no fagu eye u TV nanim fagu u radio nanim medical ka say ye ba eye sompase na de sida awa no brewa ye tie nyame asem wia ye bompaye na onyankopon to media kire insio nipa pi na efra omudi adanse na ye ba ikura no obi frɛ sofo eye friend say Emmanuel no odi adanse and then obi frɛ me from Techiman no ni media adanse say o ha wo no so ne ba our problem my friend say asthma a bag onum ye short na atiko amanfo eye adwuma enti fa besi so obi wo ha obedi bibia begu adwuma mu fie say odo ha obi bra obo so mpa ye boss ba wi egu ho hallelujah amen ena ye bom paya edikan yes I bomb paye kase radi Yesu medawase se dani da onam onkrofo so onkoa no so edai hinta semedi edi kire yen e wo fidi kase yi so daye bia maso a enye daye papa die meso ye amen kaye die mekaye baby adaye ni frebia me sign daye no say daye no sanko wo yesu demo vie wa no na bomba and
In the name of Jesus Christ. Obi hweme obi tie me ena me kwaso akai wo daya wasoso obi hweme a wo tie me oso daya bi se na obi pam wo de tie o daya no wani tie no na ase wakomirika enti kai normal daya ka wo tie wani tie no o tie so obi so daya na wo so daya mu ana ne tie no no gusu o ye de let us say ade emani pasu no eba oso obi bie ni wa nunuama koyia no osu da amane na manipa ye dan esu nipa bebre hweme o tieme ni hawa aba no so nyira ye daye o obi so daye o didi keke wo daye me na yade abaye dan daye bi o so a e the bad luck ni nuama na nti obi a waso dada sa bad luck na beto obeso daye no ni obi da no obi no da obeso daye no na me ya ne so obi kura sebi obeso daye no na waye dan wajan e kasa se adeboni aba betro kasa urade yesu daye boni bi amaso me ba aso me kunu aso me yira aso ah edi ohawo abre yen ye juma sem ye sika sem ya pomoden enumre ya ahomachi ya anope ya sese ya ye said ya no ye de bre ye bia no ye said no sese ya bia wan na said bia wan na said bia wan na said bia wan na said bo Facebook no so be one na bonfire be one na bonfire wo yes to demo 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 in the name of Jesus. Yamin shira koswa neshe me ho se shira ba munyina mujina so a mo bompa de dende alesa mo aten yamin shira mo se mo Facebook no so wa wo hwem wo Europe Asia ba bibia wo bia ye bompa ye wo nuama bebre wo ho a ebeto wa nyame do enti oson ho daye o ma obi kura fro se ma so ho daye se ne be ya wo be ye den wo be sen ka se urade Yesu ho nuama biara edi minya amen fa mani hu edi mebusu anya edi meduma nya ma ware nya enade ahomachi ya anope ya anaju ya sese ya bebe bia wo hwe me bia bebe bia wo tie me bia ka se enrade nyankopon wo asem tumi medicine wo Yesu demo bia wanu na bompa bia wanu na bompa
Jesus. Yamo bebe obi kura fra ose. Maso da ya fa oba ho. Maso da ya fa wadwuma ho. Se no bi aka kire me. Ye bompa nyame nhira otoni eduro mu nyina mo gina space no so nyame nhira mo. Ka se Awurade Yesu. Awurade Yesu. Enana dwi. Enana dwi. Me bompa ye. Me bompa. Da ye bi obi aso afa me. Da ye bi obi aso. Me dwuma ho. Ma warrior ho. Ma kwentu sem ho. Me shabere ho. Me nyintum. Bible say ye gitumu a ebe ye adwuma me se no me nyintum tomuja sa no wo ye ko de bi wa na mo bro and shakata ya babu Amen. Jesus. Daibu o so a ade anyame de amount de kuta no ebe ba be free wonsa the book at Nebuchadnezzar die no na he de free nsa odane aboa ka se Awurade Yesu bosomi jun yi ade biara bronsa mo hwehwe se enfree mensa anase memre yoso boni bi amaye enam so ade bi ba be free mensa me dwan for Yesu moja no se ena anadwu ya ahomachi ya anope ya ewie ya sese ya ye fami ho ye fami ba ho mi sukun sem ho ma pomodel ho ma kwentu sem ho me ministry me djuma no me heaven me kronkron ya brabo wo Yesu demo wo so me ju yi me sano wo Yesu demo bi wa no na bomba sano Jesus Christ. Awurade me gina fidie iso. Se obi bi o hwemi a o tie me. One of space no so. Daye bi a waso. Eya daye boni. Me di Yesu di twa daye num. Go sra Awurade di asoma me aba fidi kase Yesu me san daye num a. Obi susu a o hwemi a waso daye ede ohaw ne amane abre odada. Se di yade edi bad luck edi adwuma seye awaliguo amane abrewo amane biara aba wo so a wo hwemi a wo tie me bompa ye si anokwan me bompa se sa nkonua ne enfre wo so wo Yesu demo ena ma bompa me ma 1 minute ka sa Awurade Yesu me ba beda me di me fie ho me dan mo ho me busua me ma Esha wonsa wasam say obronsamo na yeso onya atofo bi moja enti anadwu yi me de me ho sha wonsa me de me fi ho sha wonsa we ware na bompa prayer cover fa ho nyina sha radensa in the name of Jesus mo ka to ana andeleka re e mama she atori andeleka wo Yesu demo Yesu moja enya emfa fi onyina wo Yesu Kristo demo. Amen. A bompaye amount. In Siona Odyssey TV, no so anasa o documents. O cell phone, e kuta wona o pese ya email you, ya tesu bibi, na o train ya emma. Me no bompaye, me shenya me to me. Jesus. Say in Siona kuta, enani miracle water. Amen. Enani healing water. Amen. Enani breakthrough water. Amen. Enani the blood of Jesus. Amen. Yodi in Siona be bia enya juma. Documents be our pager. Nyame ahode mraso nyame favor mraso nyame grace ntoso wo Yesu demo amen amen ena ya mra na so na me lines no etudwa
me lines no ya 3 ye frɛ fidie so me de 1 hour esi ho obi bia wo be frɛ me bia me no be bompaye waso da ye boni bia frɛ ne no bompaye from 10 to 11 ye no be bompaye no ma di kan no esan ye WhatsApp line wo betimi atest message and answer wo betimi de voice note afa so 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 000 967 0557 0557 3090 80 3090 80 0557 0557 3090 80 3090 80 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 no ma me ense nyina ofra wanya daye ne de ohawa brewa frɛ ye ne obɛbɔ mpaye na nyankopɔ bɛyɛ adwuma nyame nhyiramo a enemo ne yasuma yesu ya adoma ɔkyena 9 to 10 same time ekosi ɛda ye frɛ ne sɛ efiada ɔkyena de ebebie 30 for na tum ɛwɔ ye frɛ ne sɛ studio yi ma ye ne mo ɔkyena ye mpa bɔ da kɛse pa nyame nhyira bye bye. Me mamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. Me mausida for cry. Aya makwa udifo sidani ebrebia ne udifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum. Onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han